Praise the Lord. Yɛde Onyankopɔn ase sɛ ne nso de akyɛ yɛn. Ɔma yɛn nkwa na wama yɛn asomdwoe. Aseda nka Awurade edin kɛseɛ no. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ mema wakɔ abɛnɛ nso de ba wote aseɛ sɛn dwumadie yi so. Yɛbɛfa yɛkenka nsɛm afi Deuteronomy. Yɛti aduasa baako ne kyekyɛmu aduonu mmienu de kɔsi aduonu mmiɛnsa. Ɔdɔfoɔ Nyame asɛm ɛsɛ nti saa da no Moses ɛtwerɛ nsɛm no enwom no mu nsɛm no na ɔkyerɛ Israelfoɔ no sɛ de esi fa to no ɛna Onyankopɔn ɛde ne nsa to Joshua so ɛhyɛ no kandifoɔ na nsɛm a ɔka kyerɛ Joshua no sɛ ma wo ho nyɛ den na nya akokoduro efisɛ wo ɛna ɛsɛ sɛ wode Israelfoɔ yi ɛba asase a mede ahyɛ wɔn bɔ no ɛso. Ɔdɔfoɔ adɛnti na Onyankopɔn kasa saa tam na Moses ne bra odi befiri asase so na aso. Nti ɔka kyerɛ Moses sɛ ɔne Joshua mmra mehyia no ɛwɔ ɔno Nyankopɔn n'anim na ɛbaa saa no Onyame da ne ho adi kyerɛ wɔn na ɔka kyerɛ wɔn sɛ Moses mmra so na mmom Moses ɛntwerɛ enwom bi nto hɔ. Enwom no mu nsɛm no daakye ɛbɛkasa akyerɛ Israel mma. Efisɛ ɔmbɛkɔ kodu ɔman a ɔno Nyankopɔn wahyehyɛ ama wɔn no. Ɔmbɛkɔ kodu so na afei ɔmo akɔwareware saa kuro no so ɛma na ɔmo ne ɔmo awowo na ɔmo akɔsom abosom huhuo na ɔmo bɛpa Onyankopɔn na apam mpo ne ɔmo wɔ mpo no ɔmbɛsɛe apam no ampa. Ne senti ɛba ne saa na sɛ atoyɛnkyɛm ɛto ɔmo bɛkae enwom a ɔno Moses twerɛ ɛkyerɛ ɔmo no ɔmbɛkae sɛ Onyankopɔn fa so ɛhyɛ da abɔ ɔmo kɔkɔ nanso ɔmo amfa nyɛ asɛm. Ɔdɔfoɔ nea nti Onyankopɔn ka kyerɛ Joshua sɛ ɔnyɛ den na ɔma ne bo nyɛ duru no efisɛ nipa na ɔbɛdi ɔmo anim no ɔmo yɛ asoɔdenfoɔ. Ɛno nti ɛkɔbae sɛ Moses ɛkyerɛ enwom no na afei Joshua nso ɛda ne ho so efisɛ nipa na so ɔden nti sɛ wɔnya Nyame mu awerɛhyɛm na wɔnya akokoduro a ɛnya de obetimi edi saa dwumadie wei. Ɔdɔfonom saa nkrɔfoɔ yi aso ɔden ɛte sɛ nnɛ de ya nso so wiase yaso ɔden esan sɛ Nyame nsɛm bi ɔbɛka bi ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ bi wɔtwerɛ nsɛm no mu yɛatwerɛ ato hɔ ama yɛ sɛ de Moses twerɛ enwom no ɛto hɔ ma Israel mba no nanso yɛmfa nyɛ hwee. Nke Awurade aboa yɛ ma yɛhu sɛ Nyame asɛm no ɛyɛ yɛn nti ɛna yɛtwerɛ yɛn ama yɛde asɛm no abɔ yɛn bra yɛde asɛm no ayɛ adwuma asɛm no ayɛ yɛn mu adwuma na esiesie yɛn ama ɔgye da ama abere biara asɛm no ɛne yɛabrabɔ ɛde ehyia yɛ. Yɛkɔhyia nea ɛden a yɛnkae Nyame asɛm nneɛma asɛm no ndi ma yɛn nkama yɛn. Woyɛ ɔkɛndini na woyɛ apaaba a Onyame asɛm so hyɛ den na ma wo bu nyɛ du na wo ɛna wayi wo sɛ wobɛdi ɛdɔm no kan nti engye mu wo gye mu a ɔmo nso ɔmo begye mu. Onyankopɔn dom boa yɛn na yɛnya akandifoɔ papa na Onyame mmoa yɛn nso na yɛn nso so a yɛyɛ asafo no yɛnyɛ setie ɛma Nyame asɛm efisɛ ɛnkyɛ bia na deɛ ɔbɛba no aba na sɛ Yesu sane wɔ n'ani enyam sɛsie a so wayɛ krado sɛ wone no ɛna ɛkɔ. Onyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ na ɔmmoa yɛn na yɛnnante ne mu. Beebi a ebedu bia ne han ne nhyɛn hɔ. Beebi a ebedu bia nipa hu sɛ yɛyɛ gyidifo ampa Kristo oni. Yɛmfa nhyɛ Awurade din kronkron na anuonyam. Yɛnka Kristo ho asɛm nkyerɛ obi biara yɛbɛhyia no biara efisɛ ewieyɛ no abɛn. Ewieyɛ bere yi mu ɛwɔ atoyɛnkyɛm bere yi mu na sɛ Yesu sane a na atoyɛnkyɛm nyinaa mu na sɛ wankɔ heaven a ɔdɔfoɔ mempaebɔ nyinaa ne sɛ wobɛfa Yesu Kristo sɛ Awurade no kra gye nkwa na ɛba ne saa na ɔbɛtena w'abrabɔ mu a wobɛdi w'abrabɔ no so hene na ɔne wobɛto nsa didi na wo nso ne edidi na sɛ nkitahodie a Onyankopɔn ne ne mma nya no wo nso bɛnya mu kyɛfa efisɛ nyɛ obi bia wɔ wiase na ɔyɛ Nyankopɔn ba
Yɛn nyinaa yɛ Onyankopɔn abɔdeɛ. Agye sɛ wade ato mu sɛ wopɛ sɛ wode Onyankopɔn yɛ wo papa na wafa Yesu Kristo sɛ owurade ne wo kra agye nkwa. Ɔdɔfoɔ, kɛntene wo ho na fa Kristo na fa asɛm no so ma ɔfoforɔ. Baabi a obedu bi abɔ Jesus din na yɛ nhyira na akra nso ma mmɛhu Awurade. Wo ne yɛyɛ adwene ma yɛkɔkrɔmɔtie gyina hɔ na ka kyerɛ sɛ yɛntɔ dwumadie no so na yɛakɔ so atoa so na yɛatwe akra ma Awurade. Boa yɛn na yɛnyɛ ne saa ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Onyame nhyira bebree.